Yama busuafo akwaba asantuma yuko TV so ni oboba semprem atrase ene ensem ena mede ka aka twese amamre fie de ya asantuma yuko TV fi se ya sansan kroma ye kira manso na ye fa abakosem ye fa tetesem ye gi amamre ene amane na ya ma wahwe ne wohu de ekoso ene ya probo e de ya bepi mu suma hinkro ewo German of Mesrimu eho ene aba yebetie suma hinkro abakosem enya senketua subscribe my channel no share o comment ni fabra na fe like page no na de bia no hunu ne ekoso efi se ye fa asem no na de ama na wahu na wasua de nso efre abusua de bia no sua de efrim se amamre ne amane ye ntontwene na ye se krokotoi nka se krokosere amtwa me homra na enna nani nkomo ye abusua yo ohini ba ho ewe nchei ono obemaye abakosem fa suma ahinkro ho mira yamakwa baba santuma yuko TV so da semi minua bibia boko nyame adum ohwe enso nana yemusa wi se udin edisen ne dikan no menye na mentia konwa so na mum me yedehia medi suma manhene akonwa no bi ene se wo nana menya ntra konwa so die sese die men kasa me ye nana mempayifo ho okay na ni aye koso yi eye me nana kokuru hene Jankufa gate na me nana patakoro hene Jankufa omuna awisa sansem ya de ahyema no okay nti nananom de wo ho okay na me kasamafo okay oda ma udin ye frame Daniel Amufa nyame nana amufa nyame yo ye ba ya mamre mu a ya na abrofo no de Daniel no de ebusua bi de wo enye ya santimem ha bedase de person chirima no kwala na e ba no hunu ya de na eyefe bedase ene obi so de something ho is be bra fe kra na ikra brof bi tim family sanan o ka kudo abuchi bi kra na obi kra ma na o friend din na wo de to ho so ade gaga no bedase aye wo dina eye ne adia yo ya na bedase wajime waji atuma mami bedase yo bedase ira ye pese ya ti zuma hinkro ye odoma hinkro ye zuma hinkro den eni enya suma ahinkro yo menua medase na atiefu etime enso enti ni yi asema me kan ni se obi furu akire ebeka asem foforo bi a na eye bosemuka okay sanse suma a ebegi dini wa ha ayete ha ni eye me nana ene be kikire ye ti efiri ahyase bepem nne no ne ewo mu ameka no ene ye nokre yeah na so obi kan foforo na eye bosemuka suma ni dikan no ye nika menye suma na mum ibinya Jankufa na ne tie ne yenye abronfo pio yefiri akwam ana betena ha akwam awamene so akwam awamene so ana ba ha na yefiri ho apem ahensia ahyase ho baabi ena yefiri akwam na ye ba no na ye anuafo miensa ene firi akwam eba na sabre no a ene be kan suma na suma ye ka ho sabre na nyi suma Jankufa ena bono hene Kofi Abua na bono hene Kofi Abua na ono so ka ho ana na doma hene tina ye anuafo miensa a na na Kofi Abua na ye panyine a na ye nyina ye fe ne wofa ti ifiri ho no ye betena mia bebre na yenye ya adwen se ye betena currently suma ha anase na ye betena Jankufa na mo na ye pe ba bi atena neba odama ede ne dim free akomu a dim be pi ntam ha eye mente me ho ase bi ene siye eni akonwasem
ti eba se abufuo kakra bi bae ena nanam ye se ne saa yenso ye befa yefa eno na ede nananom efiri akwam na ye ba no ye betata bia bebre ebia na ye agwe se ye betena ba bi a nka ye tra ho permanent na nso bia na akokɔ nti na ɛhɔ no na emwaye na ye move afiri saa ba bia na ye kɔ ba bi foforo nti ye betena ba bi ti se sontre efiri hɔ no ye betena nkɔkɔ so kakra ana ye betena bɛkyem ye betena bɛkyem ye betena bɔma ye betena nsuatere ana ye betena chidua saa chidua na America no ɛwɔ kwatwoma sekitia wo pai na wo kɔ Jankufa ye kuru dada hye hɔ ansana finally no ye betena Jankufa nti Jankufa ene na ahinkuru sumama nyina ahinkuru no hɔ ye besi sumama hene kura ɛhɔ ɛna ukusai ansana wadim nti wona ye traditional capital nti ewo mu ano ɛna broni beyi kwan no ɛna nanam hu sɛ ba bia Jankufa akoduru no ase ate akoka nkyɛn kakra saa na ɛte dia ya mɛkyekyere capital no ɛwɔ bia yɛte so enemi no kasa ne ɛyɛ suma henkuru na saa bɛ na ɛnyɛ suma henkuru yɛto hɔ nwonome na yɛfiri ha nwonome na ne yɛkɔba yɛ ne sɛ yɛba yɛ ne bɛto kuru bi wɔ ha firi Okuti ɛna yɛbɛto Jamra ɛna yɛbɛto Broko nti Kutifoɔ no ɛna ma yɛ mbaabi tena ha na Kutifoɔ no ɔmo yɛ nkonafoɔ nti kasa a yɛfrɛ nwomɛ no nanam kyerɛ sɛ ahoma bi na ɛwɔ nsuo bi wɔ ha na nkonafoɔ no frɛ no nwomɛ nti ɔmbɛto Kutifoɔ no ɛna Kutifoɔ no kasa saa na ɛte yɛmfa ɔmo nkɔ nwomɛ hɔ saa nuanom nti eno na didi ma ɛbɛyɛ nwomɛ na mmerɛ kakra ni ɛna yɛsesa no yɛ suma henkuru na yɛba no afin 1689 ɛna yɛsi ɔman hene ti yɛsi no kwam na ɔyɛ hene na odi anim ɛba bra yɛ ne yɛbɛduru bɛkyem no yɛ miɛnsa yɛ titi mu yɛ ne dɔma ne bono hene ɛne saa brɛ de Jankufa no yɛmu tete yɛ nti dɔma fa ne fa ɛna bono hene nso fa ne fa ɛna yɛn nso Jankufa so yɛ fa nti yɛ fa ha no yɛbɛtena nsuatere ansana yɛba kidua ansana yɛkɔ Jankufa nti dɔma so ɛfa ha ne kɔtena dɔma mam ɛna bono hene nso ɛkɔtena ha na yɛkyɛ broni bɛkyɛ aman no mu no demarcation na bono hene no ɛte kɔ la Côte d'Ivoire nti sɛ wo suma bakɔsɛm a yɛfiri akwam na yɛn ɛna suma akonnwa Jankufafoɔ no ɛna ɛyɛ yɛn dia nti yɛdi akonnwa no from 1689 bɛpem na me no kasa yi nti sɛ wo pɛ abakɔsɛm kakra ne yɛmɛka no na ɛbɛda ase afei yɛnya abakɔsɛm na wie no a wokyerɛkyerɛ mu no aha nkonnwasɛm no ɔhene dodoɔ sɛi ɛna atra akonnwa yi so ɛbɛpem saa bere wetuma ma yɛ ahemfo a abakɔ no bi ne yɛte ne sɛ ɛman hene akonnwa a yɛka suma ha no Jankufa no ɛsan sɛ akonnwa yɛ ne yɛdeɛ nti yɛdi dodoɔ ka kyerɛ sɛ yɛdi from 1689 ɛna si ɔman hene di kan Nana Kofi Kurodu the first nti efiri hɔ a bɛpem Nana Kwabena Kurodu yi adom the third me nana nyame mfare kransi ofrim 2009 no na kyerɛ sɛ yɛdi 16 mako dunsia na ne yɛtie ne sɛ yɛbɛtena Jankufa no yɛfiri hɔ a yɛba nwomɛ no na nanom adi abusua foforɔ bi ɛbɛka akonnwa no ho na nka yɛn nko ayɛ dia
Onu do mfiri hene ne beka ho. Ne etie ne se eya abusua foforo bi a ye fa omba bi. Na omo ase no emfiri akwam bi. Mo nka akwam, yefiri akwam ba na mo nka ho. Ye be fa omo efiri Cote d'Ivoire. Ombeto ye wo ha. Na esan sompa ombesom oman no nti ye ma omo bedi akunwa no bi. Wodi nokore bi e ma yen. Nti omo de adesrede bae. Ena nanam ti ase sanse nokore amodi nti mbetumi aboaye mama na yede akoso. Nti sa abusua na efro mu priti. Priti abusua. Priti Cote d'Ivoire priti. Yes, ho na omo asifiri. Na ye no ye konwa no se ye man hin bia no Jankufa gate no ye frɛ no Kurodu. Ye frɛ no Kurodu. Obi a obetena obefiri Jankufa obetena suma akonwa no so bia no ye frɛ Kurodu. Ana ye di pritifo no be kan ho no omo nso akonwa din de either Afram ana Adane. Ti omo to Afram ana Adane nti se wote se suma akonwa suma hene bi din de Afram a no ye Priti gate. Wote se suma hene bi din de Kurodu a na ye Jankufa gate. Nti akonwa no ekwa ha na Na wadaro wetuma boaye kakra kwan fa so asa abusua be kan mo ho a abepim sabre wetuma boaye. Me nkwa titi bebre na ne meche se nananom na kwabra Kurodu the first. Ne breso ana sa abusua no be kan ho. Sa bre no na ya free Jankufa ho abechichire Nrome se capital. Nti eho ena odi sa abusua no ye de be kan ho. Na ne ye sha ase no kura no omo ameka ho sa akwa na nanon tu kwan ekokon na nana no ne baba ko efrem Kwame Afram na esanse de niyama so na wanyin kakreti nanon kokon no na omo ye se sa na ti dia mema no asa ade hye no mema no de omo nyina ko nti wo ye ba hweso ye konya so na ye kwa aba ti ndokure nyame anim odi ndokure ehweso 4 years from 1898 to 1904 nti ohwe so saa no na namba ye no na saa abusua no so ase ado kakra se ho ado so kakra na saa bere so nipa no so obi e ka so me pedodro ti o muda se baba adise de ba se ye e pese yidi akunwa bi na na madawro ma yesre mo ti na nam de ho kwa chi kakra ti ache no mo ye se ye be mamu adibi ti o mbedi akunwa bi 1904 no every 1898 ebe 1904 na ohwe akire seketeka na mum ye ya mamre pa ni si akonga so no e Kofi Adane 1913 num Kwame Afram no ebe ye caretaker from 1898 to 1904 na 1904 no omonde adesrede baaye na ye de Kofi Adane no ebe si so 1913 ti Kofi Adane de ona ye ya mamre de si so say suma man hene eye Priti gate nti 1913 ena nananom de ombedi bi nti efiri no de Priti gate ebedi na ofiri mu a Aframfo no na Kurodu di na ofiri mu a na akọ Afram nti sa na tie nti akonwa na ankasa de eye Jankufa yakonwa na ye de omo ebe kan ho Omo be kan mo ho no omo aye domotia mo ana omo ne masetem ti sen. Omo aye domotia ye ni edikai enye enne sisia me no kasa yi ahensem ha na ansa na mebe no so no me nana abrajam ya no yesu mama himba ewo Jankufa gate ebribi dru ye se ye de akonwa be ma no yenu no pitifo ya kotia ye e ma se no kudu ha so chiefs ye kan se 3 years ye kan se no emfe miensa na ye bua wonfo se ni omo yere nyane kwa no ti house edi bua ye mbem ye besi ye ma ye nana no na abrajam ya me nana no nti odi man hima akonwa na kopemti ofuri mu yen de ye ti amamra se na ye gya tum se ye bebo omo adibi nti ye nyia chinye wo ye konwa ho ye nipa frimpe na de amomo na empenu so omo ye omo kotia ye ni na abrajam ya de no omo kotia ye ko hwehwem na ye de omo gye maaye nti ko ha so chiefs a ewo
na sisi a me no kase omo asa ye biem omo guso omo ye na yen no esan se man no ye ndi anti omo ye niam bi a ya na ye mpese be ne gidigidi san se yen na man no ye ndia nti se nipa no ya adi bi na kase wo di akira wo be ha man no asomdwie e ba san so a e be kwa ade ye odia no kokokokoko a e be san be counter nti se wan to obo na wan wi man no ho na wan wi man na asomdwie a bi obehye wa horoba obeha wo saa obeye wo saa ma wakoya ade a ebeha oman no abra obabeje akogya betra so na wase de ba bibre na man no kura e munya akono na ne nti ameka saa ne se ye nana kwabra kura du yi adon obedi akonya ewo Jankufa gate mu 1978 ena ofrim 2009 ofrim a ye de nim se gate ne yemienu nti de konyarma ye nuanom pritifo ye nya kinye wo ho ye de ma omo no omo je ni feso e de candidate bae na oye magistrate e wo suhum na asema amekan mini se ajagefo ne aloyafo wo Ghana ha bebre enim papa we ye frɛ no Cosmos Kwakuta mini se loyafo bebre enim papa we asema mekan munin no na oye magistrate wo suhum enti omo de ne bae efi ha meti ya na nakrunti hini so makrunti hini fi ni omo de ba fi wem na migira ha mani hu bi enye se ka kire me manana no toto na no na wie ye no na no nyina agitu mu se akonyare ye ne dia na odi nso ye sanse nkeka obi anye de eni no ho na nanom efre traditional council de kire oman no nyina ma omu nyina nso gye ne tum ye frɛ traditional council nso na migira mu bi sanse me ye de hye eti ne yakɔ bia no esese me di mani ye den edi akire ene me mpanfo na eka ho ye ya mamre ni amane e de si akonwa so se suma manhene on the 9th October 2011 Mrs. say October 9th 2011 ana ye did it to kan suma akonwa so ye ya mamre nyina wie ye no ye ya mamre nyina wie ye no na osre na nanom se okọ na dwumam sanse o ya ban adwuma ontimi ntina anti na nakrunti hene ona ahwe akira abre na nakrundu firimti ono nso odi na chiaja na okwa aba nanom ye wo ha enkra ye tifiri suhum ni se enanan wonti apo ade ase na abai kikiri ni ko wie ni se nanom watwa nanom tini e bae ni se enuanom pitifui ebebo na nakrunti hina amane se nana ni abani nakrunti hina ye obi a na konwa no esonye sumaha sanse sumahini bia bedim no gise usai kire sumakrunti hina ansa na obeyi suma man hene no gise usai kire no wan usai kire sumakrunti hina onye hene enti sumahini bia nso wa on de hwe akire kopem se adehye no yedi akonwa no bi no ye benya ni pare bi di naba no waya amamre di nasiso nti ye bona na amane no ena otu na jase hene se onko suhum ena otu yenua na afram de nkira hene ye besi ne hene ni din de na afram de nkira hene otoso miyinu nti yetu na afram de nkira hene busiamfo yi se be kase pritifo no mudi akonwa a omudi afram se wati ase nti ye frɛ na afram de nkira hene otoso miyinu pritigate nti na tu na continue tu eye sabre no minua kusibu ache ne o se yesu mama hene na oka ho okobi ena otu amokankanfo ena otu kwayo dudu ena otu jase hene se only di omo na omo nkofa
amu no emra doma mochidi ho tin omo ye ne saa ana minnu akusi buachi ya nde oso yesu mama nhini ni nua no na na afram de nkyira hene oka ho ena nkofa no omo de be hye mochidi ho nana menka tenten no ne ye hu ya ne se kusi buachi na busuamfo priti foyi akoye kana na afa kwan bi so ayi na afram de nkyira hene mu no abede dan park so nana no traditional council omunim yemfa nko yemfa ma no ne wie no so onyo hene die na wo kan ti oyayi na nananom ohu kwan fa so okusie amu no na adwen ne se yeye na ahenyi akonwa na firifie ho enti na adwen ne se wa nyi anche enti saa obefa kwan bi so si na akasa onye hene benana me ka kirew suma konwa yensi na wia yensi suma man hene wia sina nago duminu nti se yesi akonwa duminu ye de si su duminu na yenya tutuo ten ye tutuo no wie no wu ha wodi suma man hene yesi duminu wu duminu ne fa wodi suma man hene yesi onya to dia wodi suma man hene nti se wodi bosomi nsi aboa na amoaw na munye obi na yeye ena de ti susu ni su se ye de si su na gise de ti bi se wu ansa na agiatum nya se yesi ti ye de si su no ena omofa kwan wi so ena ebe ye saa na yema no nti ewie ye no ena oba na kronti hine so opa akonwa na krondu se na kronti hine se akonwa na wadi odie se mampre ma yansie mu anye amamre no dia akonwa asem na ye ka ne ye body no dia modia se ne efurumabusuam se abosom befa body na momfa nko na mum akonwa no dia wadiri dia wie ofri so ekogya mkufa ti nananom ka kire ye ewie na aye mente me ho asia nti na kese yeso yeguso ye hwehwe ye benya obi obaba befa do na friend nkyira he otoso bi nutu nananom yeguso ye ba no ada ye wo hwa na ye busua no fa dodo no wogya mkufa na mo wo bedi akonwa no na wabetan suma ahinkuru ha nti obi tia ye na so se ye hu se akonwa no babia na nakronti hene edigya ye banfo no se ohene no wu na nakronti hene kogye akonwa no nti kronti hene kogye akonwa no firipitifo no ho san se fia ka no nti se ofirim se fia ka akonwa no na nakronti hene kogye na baba be ya mamde so na odi ama banfo no na ebo akonwa no ho ban kopem se yebenya ohen foforo na nakronti hene kogye akonwa na wa ya amamre na odi to aka so na odi akonwa na ma wa ba no nti ni yehu yesa akonwa no na kronti hene edi akoma banfo so omo ho ban hwe so kopem se obenya obi foforo aba no saa ye nu akusi buachi ya nne o se ye friend na friend nkyira hene o se oyesu mama hene ni nua ye friend na friend nkyira hene ofiri mu no o se ankoso akonwa no obefa ma okuhu DC ya owo ha saa bre no ona bo nti ate wa Daniel NDC tam no ye DC German of ha ama na ma ne policefo anajo obi anwe hwe no obi anwe bone no policefo yi abeka barmufo no ho ama oye omoifa akonwa na afiri nkonwa fi ho e de akoche kuti bache na busia fie ese wa wi akonwa direct wa wi akonwa no tesi a me kasa yi yangufafo yehunim ba bi akonwa nda odi akoche na busia fie ndisa na mo be na mutu esanse memedika ka se esanse man no ye ndie nti bibia ba yenyabotre yeni se ga na mra wo nti asen ma sha ase pe oyi ne ho so yo man hina okofa akogwa no ena kimbekes no di kan se na nanu ma se ma ba ye de ye ntwitu ye mfa ajan na ye ko herman na so nwie di ye de be ko na nanu regional house of chiefs bono na omo ahwehwem so omo hwehwem na ne oye no se fata se odi akogwa no ye nye kinye ye de ama no ye se hwehwem na enyere de ana yage nti omo de ko ye kimbekes no ko ye no ye tuma kimbekes no nie krontri jase kidom hema na bakoma hene ahensifo a ewosuma nie na
Jase ne hema no kra no omo nso san ye adehye no mu di akogwan bi nti saa ahensie no ehye ase wo mo so se eba na yaka che hema ne abakoma hene se monko na manko hwehwe nia esese ofu akogwan na mranti omo ne be wura busua no ehunu se ewo ha na ewo ha no mu nsaka no bia omo ne dina bre krontire Jase Chidom omo ne be ya amamre no edesi so eti eba saa no saa ehemfom yensa we krontire Jase Chidom no munni na hensie no ho omo nka ho omo ho kan fa so obedi ohene nti omo de ne ko ye omo koduru ye no no me se obisi wa bedi hene wosuma na yenso ye na ye hensifo nti nim kwan a ofa so a obedi akonwa no nti nananom yempe basabasa nti ye de ase na bedam no mahwehwem mo gitum so 2015 ana ase no sha ase ye de ko house ti nanam di kan ko ye no na Gyankufafo no nso yenso ye de petition ko ye se akonwa no ye di na afuanu ye di ya na de amom mo nso di na mfiri ma na de mo so de amaye sese ni nua abedi ofuri mu no esesenka eba ye ho wase akufa akonwa se ne dia nti yenso yempe basabasa nti nanam ye de bedam mo nso gitum so mbeka sen no nanam ya kire ne yehu ye ne se ase no na edire nti eba sa no a ode ne ho abata politician owa nti ni nua ba ko bedi DC efra ankamadane oha ma na sungwie ankamadane ha ya sungwie even yen me na ba ko na kuradu ya do firi ro ne nua efra de kai so kwabre kuti se obeye na yi kwabre kuti ya so yeso ma hini ye ko do gira minister ho eye mami Kumi Richardson ye ko ro ka ke se mami eye na obeye na yen na ye de hye no untimi yi obi di hye yi sa enti mami hwe na saade ne jai ayesa emfa asungwie mama no esanse ankamada ne ye kusibu aki ni nuyanti owurawura mu akwa aban man ko hu maame no maame no ka kire yen se the office se president kura so oba yiri binti ayi ndi ombeye ye ka se maame ade a wo ye ne enye ye na ede hye no enti ye mpesa ye ka ya ampa ohwe omo na ekita tumi ne akodi nyina mo hwe maame ye papa no se wo ye na ya mpene na mum ye bi de na nso oye ye nso anwie peye enti eba sa no ye de ase na akodan House of Chiefs since 2015 ase da bi ho aye kwa na ye tena so da bi ho aye se nana ma da bi ye de sa enti ndakakra ni na medikan ka se nana dom ahene ye yinua ye ne fira kwam baaye ti obeye House President no Gyankufafo aframfo no nka ho yen na yinua dom ahene Gyankufafo aframfo ndi omuni no ena nesu nimmo mo tanse omo nka ye nye moja ho ti ye kwa ho na ye kwa ma na tirinkwa ena e ka kire ne se nana ya se media ahyase mi nse woni mu ya bebo abane na ya me adom wa be House President die esrew hwe na asem we yen kan firi ho ntem na entesa suma asungwi enye enti nana dom ahene meka ho bi na hemfie mu na wasi no ye kotena ho ye nyina kotena ho ama osa bisa yen se na ase netie ma ye chile mu kosi tia no se asem de se nya asem we kura media me dida kro bi di asem wi na me kura me koto am onsem 800 ahawa kiligu ho nso me di ni nyina enti me hye mobo me hwese panel no betena se no so ntem na omo aka ma suma asonwi aba ho sanse me titi suma nsem pa ti meka me hwe mo aka me di akire ti yeda na ase esere kwai ampa menua asere ye hyase nti ahensifo no na hyase omo ka omo ase nyina wie ya bisa wo mmra omo ya no awie nti se ya kyekire omo de no ato ho nti tanka se Gyankufafo no ye nanka ye be kasa yeti hwa ne yeti ye se do ma hene se oba Gyankufa ohia ye nti oba ho ye nua no oba ye ho dia se problem ni ho ampa yekuhia no asentia wa
do ma hene de beto ya nim ne se nipa no a ono watwe ne ti se odi so ma hene ye kusi buaki o si odi ho Dr. Abraham Paul yuzu ma hene ya gazette no na asɛm no beto National House of Chief say yen gazette o hene bia asɛm wɔ ne ho asɛ yedi asɛm no wie na na asɛm nyɛ da ye be woro na de amanipa koro yedi wie nso so na ɛyɛ ne de a papa na de nti ɔmo ayɛ nti ɔbɛbɔ ya amane na abasa wie ɔkɔɛ no kan bia a ɔmo ampene nananom National House of Chiefs so ampene nti ne aba no nti ɔbɛbɔ ya amane na sɛ kyina bi yehu bibi sa anyɛ nwoma no kuro mi asɛm no anyɛ ya abodwo ya anyɛ ya abosɛ asɛm no kura sɛ yɛn hyɛ asɛm nka yɛmpo ɛna moayɛ saa nka nka yɛn asɛm a yɛde adu mfimfini na wo se wo fira kyɛ ko gazette nipa no nti na kyɛ sɛ sɛ no wo pɛ sɛ wo kyerɛ sɛ ade na ɛno de nka mo hwɛ ɛma yɛn ka ne ntentem na sɛ yɛne de a mo gazette no nanam aja omna ewotumi omso omaye na ya mpere nti ye kire krata ade koma National House of Chiefs se ade no omoye no ye mpere so chance akonwa no kura obi a nche dansi ne hene se omoase ne hene kimakers no kura bi e ka ho e na ebi nso nka ho de a nka yetie bi bet ba akopɛ kura enka ho nti hwa na si ne hene na nti obi a yensi ne hene no yetimi ka de tene so hene ma na yi menya asɛm wei me ma wati asɛm ne saa asɛm wei Ghana ha ba bia chief fancy minister awo bia no sɛ wan hweso mu asɛm yi a wan hwe akina emfa papa mba sanse o sɛ ya mamre na nanom National House of Chiefs ani regional House of Chiefs sɛ ya mamre obi a yensi ne hene wo se magazette so o meye hene ye kwati bi wo he abisia ensem no na hebobɔ ba no ye hwɛ bono patom no a asɛm konwasɛm no mentime ho ase pii nchiwanchiwa pii na wo mu ɛno nti ɛne yɛpɛsɛ yɛhunu no kre wo mu a nti Asantuma UK TV ɔbɛba sempremo ɛnam ɛbɔ apro na sɛde na na ɛkan sɛ obi a onsɔye no yɛ gazette man yie asɛm sɛ bɛ ɛna de wɔsɔe so a otumfoɔ ɔno so asɔe a ɛsɛ gazette no ɛno so dɔmahene ayɛ ne sin wantan ama samodua ɛna sesi ɔno nso ɔpɛ gazette wabra ɔno nso so onsɔe na sɛ yɛ ba bunu mu na ma musa we sɛ bunu ha mu no obi atumi yɛ de ɔpɛ fa nkonwasɛm ho ana David menka obi kuru so asɛ na mo memeka meme de no ya na edi tumi no ahye akrunti ne nsa nti sɛ meka sɛ nka ya Asantuma mu dia nka krunti ne mo na yɛ otumfoɔ sanse se yesi ohene no a ona agitum se krunti ne gitum bia asa krunti na tumi nyina no hye ne nsa nti se etise Asantuma mu usi manhene wie na wankoso anke otumfo a enya adwuma no suma ha se krunti na amfa wansi akonwa so ma wansa ya anke suma krunti na timi ni ohene ɛna ohene otisisi yɛ nso a ɔbɔ no nsamrane nso wansu ankyere krunti ne me kyerɛ sɛ akonwa no ko wiaye nye sɛ bi po a obi na ayima no okowia na anage onye polisifo jama no for polisifo ene ko wia akonwa no ndi akonwa de wia nti obi anya amamre ma no obi ansi de hene ene ntina hensifo no ede na kɔ regional House of Chiefs sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo nka bi no ta ne tie na wadaruma yemusa we ohina yate sɛ aha yɛ ohine bi a wɔhyɛ mochre yɛ na yie nukuro bi wom na nukuro mo te sɛ so obi wu ne ansie no a etimi na yie ana ɛno na me ka sɛ me kan sɛ misisi a sɛ aban chief fancy minister ene wona eka bi a ebam no IGP national security minister sɛ ɔmo anhwɛ a suma ejapeto ha na enye sɛ obi abɔpɔ sɛ ɔkɔyɛ bibi na mumu sɛ eka sɛ kon besi a kon enhya sɛ dakoro obi timtiti obi a dru brebi nti da bi wo hɔ na ade na bu nipa na akoma so na wasɔre asɛm na ayɛ ka no ɛyɛ abusua mienu asɛm na ayɛ ka o enye sɛ individual bi na omonye omasɛm ɛyɛ abusua ko mienu ɛna ɛka asɛm no na omo gazette no wie no sɛ wafa man no ahyɛ ne nsam fa wafa ahyɛ ne nsam ni sɛ
otimi matu so eto boni pedesani aha yene meka online meka me na meka chief defense minister national security minister IGP pa momre so ma henkro ye be kire wo fie ya metim sisi ai asiase wo ha na meba ohena ye na yie nso so meka ba besi so na krontiene oye omahini wu a oka akire no na oye yi wo ha ena wo kusi buachi ya yensi wo hini wo se wo hyemra se ma obia ensiri apɛ omo we keeping e wo sumaman ho ena na krontiene se wo de menim se oye ohene o kopem se me wo be so afram ehwe akire me na me nso mahwe akire wo no de wo mra bia minni so enti wo ntimi hyemra se minni we da kese se me gitum se mebo me mo we keeping da kese magye wato wo so menye wontum ena na ebo ni we keeping ni de hye bia wu ye bo we keeping wa anajo be between 10-11 na krontiene fie na nim no ho na ye aye wo free ba bia ye aye nso na police station eto aho obi onim so ma henkro ha bia obehu be between 10-11 ye gina ha na ye hu se etuo ten awuro nipa no panyini sisi ya me no kasa bi fra me no beko emo bare ye howa na ye adom na fa bebregu krontiene dan ne ho ba bi kai wuro nipa mu dia tata da kifuna sisa wo no enya de ketwa ama funu kasa me no kasa yi o chefom no ni nyina ne se kusi gba kese se wa bo keeping no dia ompene ma wonsie funu no ti asema mi kan se na krontiene anye ne mra na ntuma wonsie funu no ama ade chen so ye tutu na ekoye case nipa miensa na tu no kan mo ye de omko hospital ade chen ye no saa priti abusuan ekitetu life ena msoma bonten so You see the whole thing of that thing? ekitatuo omote mbra ahye omonsam ekitatuo tutentin se ya omodi funu no kɔ asie hɔ a nipa ema panyin obi okitatuo na wo so nkita hwe obetimi akɔ nti ne ba ye ne se ye san man funu no so edadam funu edakofi adam church of Pentecost member omo san man funu no so de kɔ mo kyiri biem wati asem we bi da funu a ya de da no ama ade akia ye kosie do no ye san man funu no so ande kɔ hye mo kyiri police for ye koda sec meeting sa bre no na ankama dan ya we DC sa papa we nya wa yesu maban mu ha no na minim se nananom tiase ye koya ankama dan e se
ontimi mo ban bia ama yen kosi funu no nti yen san fa ade asa yen fa funu ko che mochire papa chi bi wo yesi funu yensi asem wo ho a yesi funu no a ye ba ye meka an kamada na edi tumi nyina hye den se as DC ya dissect chairman no ntimi mo man ban ama yesan di funu ko che mochire because nunu ya kwabna kosi pati ase funu se mu 6 months ama yesan di court nti hire di court ansana court ma order dia police fo no sojafo ebi sie papa no panyin ko ti bi woy eronda ni etoso mienu me nana me maame efrim no omo ahye mra se traditional council ebribia no be ya yi usuma ha koho koji date ji receipt na koyi ayi me wo fa class ma na me se me de me nko ho san se ono na sisi o ye traditional council chairman se ai se ukọ ho ai se wo gini tum nti me de me nko na me nana no papa se o de onye fi ono be ko opaso nwie na ono ko ye ko gi receipt no e da ho sisi ya omoma yen date ya nana ya ho bo nyina yi funu aba beto so na before fieda ye be ya yi no ni kwada na dasek frey ya kusibu achetu nhimfu bi mu se omonko nka kese yenya yi no ye na obeye chia me hina yi na wonso wa me date traditional council na me date ya ahoboa ukwada ye da jai nipa efiri ba mia nyina ba ye da jai nti ye nye yi ya kire ye nsemu no dasek ne gitu mu se ye je yi no a enye yi nti onde ono nyere de ye nso ye de minia ye koyi funu memre da nopa fie da nwumre na obi hinti ye se amna no ayabo no kusibu achi na busiamfo akutua amna no ampa itu na monko ekwe no motua amna no sabe se ade asa ye be yi amu no ato ho ade chia nopa no kusibu achi abusiamfo ekita tuo gina ye nso sei tuo se yenim na ye kwasi ye ho a ye be hwede ye nkwa polisi fo gina ho asema mi ko kwa yi video no mo pia ko Ghana polisi fo gina ho ko fo kita tuo gina ye nso sei ya ye no ho ko se ye nwe bibi ekosi elu ko foforo what be that nti kusibu akire mpese mbisa se Ghana mra no ne dia na Ghana na yere dia ananso mahinkro yere dia na kwanya nipa bi mu afaso ho kwabran kusi no ananu munke de yi na sabi na nanom binum nyamuno musi so mama hene mai polisi panyina wo sunyan ye de nsem bebre akọ wo de kwa omo ahwa na saade amekan bepem ne omututu bo ofunu ya nte ho bibia omo anche bia ye si hai me na de ye ko original commander hoye ye ko ye no se ya nye case ye de video ru hoye ni pare jem kitadu commander se ya nye original commander se ya nye case nti minia na me bisa se sabre no okunwa ba ni padom gina bontene police fo ni gina ho omo gina ho bi ehini na moko ye case no yes sabre no police fo ni gina ho nti yanko ye case na mo ma kire no ye si amu no wie no ana ye ko original commander ho se this commander we na o gina ho bi o nti wa na ko ye case na kyen biem nti ye ko original commander ho se ne ye ko so ha ni eno na original commander so be kan kire se yanko ye case nti o chi obi enye yi nti eno wash ashiagu na nienti ekoba nsa se saa ohene bi wo ha efra chiame hene oni ekasa so mama hene no na wa frim na ne ko kuzibu akire ye de se so hu se ne o ye de enya amamnti wonta na chi a na wabusua na obehu other side no a wo firi ho a wa wo ohene firi ho obera na wa ba iburu omum na omo kutia nti wa chechiame hene busua no mienu na fa ba bi no prifunu no se chiame hene funu no a se mochire no se onko ye no ahemfie ena abakọ hen na busiapan nso achi akonwa nso se kiame hen no ehwe achi nso omonko na omone no wo manso e wa asasesem ho nti obi a one na kwe manso no ntimi nkoso no manye de enye yi nti omode asene ko court nanka omo pese omo gifunu no na court bua ese busiapan no ne abakọ hen no omo tie akonwa nso se kiame hen no omo hwe na omo nkosu omfunu nti kusibu achi ne nkrofo no anya funu no ambesie na mmom no
ɔsi ɔyɛ saa yie no da no ame na nadeɛ no ɔyɛ yie no a wɔgyina na hemfi a yɛ yie no nyinaa wie funu no da so hyɛ bɔkyere sisi a yɛ yie no ɔyɛ yie no ho document nyinaa wɔ ha a funu no ɛnna a mekata yɛ yie no koraa na busua na nyɛ yie nti ne ayɛ kɔ so suma ha no nana yɛnya abotrɛ yɛhia man na so ndwie yɛyɛ nneɛma bebree sɛ nka so ndwie bɛba bɛte yɛhu sɛ ɔyɛ biribi a yɛkɔyɛ kesi po a obi ankye no obi anyɛ adwuma na ne twa to koraa sɛ ɛnni nda bi a yɛyɛ me nana baako nso ayɛ ogyankupa yɛwɔ hɔ a na ne so wabɔ hene bi nso wɔ hɔ ɔno nso sɛ ɔyɛ na yie deɛ wɔ baabi yɛwɔ hɔ a na yɛhu yɛn sɛ Kusi Boakye aba kurom hɔ yɛn yɛ busua no a yɛne ne kwema nso no yɛte yie n'ase na yɛhu yɛn sɛ Kusi Boakye ne nkurɔfoɔ akɔfofa nipa na tradition abobɔ mo sɛ ɔmo aiben no ɔde ɔmo aba hɔ mewie a mede pictures bɛma wo ɛde ɔmo aba hɔ yɛwɔ yie n'ase a na yɛhu sɛ ɔmo abo abɛwura obi a yɛn invite no ɔkɔ ayi foforɔ no ɔmo abo abɛwura yɛyie de no mo ɔmo ne ba na sɛ ɔhene bɛn na ba yɛn nso sɛ sɛmi ka sɛ afidie no a yɛde bɔ system no ɔmo ahyɛ ase ɛtete wires no ɛna ɛsi yɛ mpene kikirikiri ɔmo ma to so nipa num ɔmo ma to so nipa num ɔmo nyame di yɛn ho afofie sɛ yɛn nwene bɔre ɔmo pictures nyina wɔ hɔ ɔmo prapra yɛ yɛde sɛ kan wɔ bi mu akora ba akokora deɛ yɛ kase baabi aboba na duru no gye sɛ yɛde ne kɔ ada kɔlebo odi because aduru akyiri nti yɛde kɔ sonwa ɔmo ntumi anyi yɛkɔ yɛ case no crime officer wɔ sampa ha no ahyɛaseɛ no yɛyɛ yɛbaeɛ no ɔse osuro polisifoɔ no ɛne ɔkɔkye nkurɔfoɔ no ɔse kurom ha no wahwɛ a na ɔmo aba atua ɔmo nti ɔmo ntumi nti ɔmo kɔ asiri ɛna ɔmo kɔɔ yaa mmiɛnsa nti ɔmo kyɛ mmienu nipa bɛsi do a yɛde ɔmo din ɛma crime officer no bɛpem ne ɔmo nenam soma ahenkuro ha ɔmo nenam ha sisi ya yɛnkye baako nti sisi no ne yɛbɛba ne sɛ sisi yɛnim sɛ yɛde tumi ahyɛ sɛ ɔnhye yase na mmom ne yɛakɔ yɛde gyankufa no ne last na ɔyɛɛ no mese ne ɔkɔ yɛ gyankufa ayɛ dɛn ɛyɛ sɛ tuo no yɛne bio yɛwɔ tuo no bi yɛtɔn yɛbɛtumi atɔ bi sɛ nipa na ɔhan so a yɛbɛtumi ahan bi na mmom maa na so ndwe nanka yɛpɛ bɛte yɛhu sɛ mpanyinfoɔ a ɛka ɛba mu no ɔmo de tumi ahyɛ Kwabena Kusi nsa sɛ ɔnko yɛn na yɛso yɛntra ho ma ne nko yɛn da wode meka kyerɛ wo na asɛm a meke sɛ ɔmo ahwɛ yie aban ahwɛ yie ɔno aka IGP ɔmo ahwɛ yie nkata bebree akɔ hɔ no yɛbibia na yɛde krata to so sɛ biribi si wɔ ha a ɛmfa papa ma because ɛyɛ abusua mmienu ɛyɛ abusua sɛ na yɛka no yɛn nso yɛbɛhan tuo no bi yɛbɛtɔ bi na wahwɛ a ɛkyina na asomdwe amma wahwɛ kyina na asomdwe amma ɛyɛ awerɛhosɛm ɛyɛ ahomtesɛm sɛ nananom a moyɛ adehyeɛ ɛwɔ kurom no mo ankasa ɛna motwa mo ho na sɛ mo mpɛ kuro no asomdwe mu mpɛ kuro no yie saa deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Boroma mu yɛbɛsɛ nananom bono atra nkonya ne Regional House of Chiefs ne sɛ baabi a nokore da biara no yɛ a wɔn mfa nto ma wɔn nsuro nipa nim ma wɔn nyɛ nyiyi mu baabi a nokore da no wɔn mfa nto ɛma nyɛ yie na pɛpɛɛpɛ yɛ mmerɛ na asomdwe mmra Boroma mu na asɛ yɛbɔ din no a ne hu ɛna ɛba yɛbɔ kuro no a ne sɛ wudie ɛna ɛmmoa sɛdeɛ ɔpani kan na yɛasrɛ IGP ɛne security services ne sɛ wɔn mmɔdena sɛ nkuro a ɛwɔ German North no ahensɛm wɔ mu no wɔn bɛma pɛpɛɛpɛ yɛ ne nokoredi atam na wɔn agya adamdie sɛ wɔn gye adamdie o sɛ ehunuhuna na wɔn hwɛ sɛ vim bi ne yɛde bɛba ma nipa polifo na dɔɔso akɛse a wɔn bɛtuma yɛ adwuma ma yɛ tɛ ayifoɔ no a buffaloes no bi ɛmfo mu mmra ne ɛmfo mu megu ha na wɔn mu akuro no nyɛ saa nipa adeɛ kye adeɛ sa no yɛpirapira no anhwɛ a bɛdu baabi na afei deɛ ewuo ɛna ɛba nsɛm wei nti ɛna ɔboba sɛmpere mu ɛnenam sɛ deɛ ɛnkɔ yie ne bɛba bɛto abɔntene ama obi ahunu ama obi akyerɛ n'adwene suma ahenkuro ɛne ɛwɔ no suma ahenkuro abakɔsɛm ɛne yɛti a ɔpanin de ama yɛn na afei nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ suma ha no ɛna ɔde ama nti ɔhene a
ɔte akonnwa so ɛwɔ suma sɛ suma ma ahene no yɛmfa de si so wɔntra nsuae obi amfa de si akonnwa so obi amfa no nsi akonnwa so nti ɔnyɛ ɔhene na ɛso sia no ɔno a abɔ ne ho hene ɛyɛ asɛm sɛ bɛ nana ɛsan sɛ yɛmfa ne si akonnwa so na asɛ no wɔ regional house of chiefs a yɛka dɔm ahene ɛyɛ president a ɔmpɛ sɛ ɛbɛka asɛ no nti ɛsɛ ɔde na ayɛ bɔbɔe ɛno nti na da bi obɛhu no na ɔne dɔm ahene ɛnan no san sɛ dɔm ahene ma kwan sɛ yɛnka asɛm no a akonnwa no nyɛ adeɛ a yɛbɛma no atena so because na asɛ no nyɛ nti sɛ dɔm ahene ma yɛnka asɛ no deɛ ɔde na gyina akyi nti ɔkɔbɔ yɛ sɛ sen mɛnkɔ na ɔde n'akyi nti ne ɛhu a nti a da bi ɔne dɔm ahene nam no ɔne no nam sɛ ɔnyi ne to ma yɛnyɛ dɛn yɛnka asɛm no sɛ wate aseɛ because yɛka asɛm no ɔbɛdi fɔ na asɛ no nyɛ nti na twa wie ne ɛmɛ kan sɛ ɛsan sa nti ɛsan sa nkonnwa yɛ no deɛ nti suma nsa ase deɛ watɔn no nyina ɛnɛ sɛ aban de project bi ba sɛ yɛmfa mma suma ha panyin baabi a yɛde bɛsi no gye sɛ nwuram baabi sɛ watɔn nsa ase wɔ ha nyinaa na ne ɛmɛ ka kyerɛ ɔmo a motɔn nsa ase no sɛ da bia yɛka ɛsɛ yɛdi agorɔ adeɛ nyɛ ɔdia na ɛnyɛ ɔdia mo a motɔn nsa ase wɔ suma a mo mmɛhu abusua na nsa ase yɛ ɔmo dia no na mo se mo to furo ɔhene nsɛm no ɔnyɛ hene na da yɛbɛdi ase no obɛdi fɔ no a watɔ asase afiri kwabena kusi na busuamfo nsɛm no ɛhɔ ɛna obɛhu sɛ wayɛ mfonsoɔ ɛna ne yɛtɔ so mmienu nhemfo no a modi n'akyi a mo sie sumaman no mo a mo nim amammerɛ ɛne amanneɛ mo nim sɛ yɛsi ɔhene ansa na yɛgazɛte no na sɛ man no mu akyɛ ɛna nhemfo bi mo di n'akyi na mɛka kyerɛ mo nnɛ ɔkyena sɛ monhwɛ yie na man sesa mfiri ho na man no asomdwe ankɔ so a Yankufafoɔ yɛn nsa bɛsɔ akonnwa nso ya yɛne mu obi ka Nkufa nsa bɛsɔ akonnwa mu a yɛne mu obi ka yɛ sɔre na ne krakra mu no na we de mamusa we a me kɔ enyi ɛyɛ nana kusi buachi a wo kan ya sɛ ɔyɛ ɔnyɛ hena ɔso ɔyɛ heni ɔde bɛto social media sɛ nana obiri yɛboa suma ɛna mukum no a na bodwe ya sɛ ne ti ɛda na konwa ho na ɔbɛhyɛ fa obi yi saa etiri na kyerɛ nana ma bakɔ sɛ nso kyerɛ sɛ nana obiri yɛboa wa nkɔkɔ ɛna okowu ɛdɛ na nti ebedi suma nana mpɛsɛ mi sɛ ɔka odi date ka ho date nim me kasa no me sɛ ma meka bia no sɛ be bo date bisa ne sɛ ɔno a ɔka sɛ mkɔ amu sɛ ofura kwanu bi ye fura kwam na yɛba me kana me sɛ me ne dɔ ye ne dɔ ma hene Yankufafoɔ ye ne dɔ ma hene ana na yɛba wa mfura kwanu bi nti wofiri suma ha ekokun wɔ Asante region ha na wontimi nka obi abakɔsɛm ɛyɛ yɛn ɛna yɛ wɔ asɛm bi ɛbɛka yɛba yankum obi a ɔkwan so yankum nipa dɛsɛ ne yankum ɔhene bi a ɔkwan so yɛba no ɛsɛn asomdwe a yɛde firi ɛkɔm bae no ɛno na yɛde abɛtena ha no nti gye a yɛayɛ bia no na nana wɔ saa abɔtene firi ɛkɔm ɛna de yɛba yankum ntɔkwa yɛhwɛ na yɛtena ha na sɛ ɛha no dede wɔ ha ɛmmoaeɛ a na yɛtu afiri hɔ ɛno saa asomdwe ne saa nneɛma no a yɛyɛ no ɔkwan mu ɛno na yɛde abɛtena suma ɔmfiri ɛkɔm ɔnyɛ de hyeɛ wankɔko 1913 no kokun no nana obi obedi akonya 1913 yayi a impo no nka ye yawo no ɛho no kokɔ obedi di akonya yabe bisa na nso ka kyerɛ mo sɛ mo bia nte sɛ obedi akonya 1913 nti 1913 no kokɔ obedi ebo a asɛmsɛbɛ abusia mpani sɛ yɛdi adwene de kyerɛ bɛhwɛ asiofraw na aba no ankɔ awodwo ani so asɛm na ɛde nanso obi bɛkwa ma obi aba aha ɛna yɛde mo esi subscribe channel no share fa comment ne bra na fe like page no na ma wonua bi hu ne ekoso nyuma pa yedi na fe obi wo mo abeboa ye ne a ye na maprobom ya na ahokyere ho ti obi beboa ye ne a de ahinta bia no ye behwe se ye bibie so ama nipa hu ne ekọ oboba semprimu ni amfansia ebresem isa de foforo bebrɛw